Hello, a beautiful evening to you wherever you are watching me live. Indeed, I am very happy to pilot you through life this very evening. I believe, say, baby, I will be BBI boko na Zenith for ne Opatafuor fans. I'm wiase nyina no. BBI boko. And you really church Canada for Germany for Italy for Spain for for now. More Russia. Hey, now no professor be free Russia. I was say, now what do you call it? What's no Putin? I was papa had my show. It's all good. And in Paddy, Otra Fako. I say we betina Fako. Ama wedi mo gu ase de e de odi tu kwan kura e fa better. How do you be hunu nchum? Eti ye baby am bi am Oman, Qatar, Dubai. Mo am Singapore, mo am Nkrabufuo man so Mecca, Saudi Aramco, mo am Kyrgyzstan, Uzbekistan, Kurdistan, Stan for ni na me bacho, me chiam Iraq for Indians. Mo am baby a wo bia Mexicans, mo am hwe me. Ghana so me tisi Ghana, me chia Nkranfo, me chia Takradefo, mo am Kumasi, me chia mo, na me du Kumasi so dia na matwam, na me kɔbono mam me chia bonofo enyina afi so me chia me duru bonoma mu dia ma me nto aso na me nkɔ me chia na vrongo walewale bungurugu yo nanganyo ba bia. I mean the northern region me chia mu nyina. I love you people so much. Ma me stand to shana na me nkɔ voter region me chia votarians ba bia, because you know you votarians there, you have always been my best. You know what it takes. Me chia Fantefo Fantefo nyina Cape Coast ne Takrade ho area ho me twam saa na masa ba sehwefo ho me chia mu nyina dem pesa me kan say nwure me chia mu ene eye Sunday enwure ene eye Sunday enwure na ye bedi nkomo bi oye oba mentie bi ko we ye mema dia oye bema so nya 60 years ambacho nka ho eye mema o manya 18 ekopim o 50 years na me pesa bi no mu di nkomo enti we ye bema for aso be me twebe ade no ebe ye kura low machine no e mo bia ntibi a secret na me man. Now, Michio Bibia, how did your Valentine Day went? Our phone na mo hwe me no. Worry ade ni see ofi. E de wa wasem. Na mo worry ye no so no. Valentine Day no ade ni see ye. Na no de also be report to me. Zenith for mama. What did you people go and do? I hope nothing happened. Especially as soon as you be a many piano, I hope nothing happened. Okay, and then so I believe say you stayed in the house or you actually went out for a party or whatever. What happened? Ube feels from him. And now Kobruda baby. It's wrong. I respect you. I'm a type that I love my members so much. And I respect them. It's a fact. You should understand what I mean. Enti, Mr. Rowe. At the end of the call, bombing come. Media say me mindi vast day inti media man ko bia man shakoko bia ga be ofie. It sounds good, yeah. And then on the 16th of February 2025, and indeed I believe you are blessed, and I am also highly favored. Once yetiasia boni bia nkan nim se nyame adom bia ho ye enti bichia mu nyina anwumre bichia mu nyina bomodin ne ko YouTube Hey TV bomodin ne ko Hey TV na eko subscribe wa on sankan no so no obebutimi send me message na me the link na ma na me yadoma Thursday we near first live video ewo ho na me yadom so a Tuesday Opatafuor TV live program, and I'm not there. I've got some answers that I need to respond to some people. I've got some questions on my table, and I have to take my time, shoot it through live telecast, and then answer some people, and that's all about. And to Tuesday, the number exactly 8 p.m. now too much in home. Movie me dada. 1 man time so I makasa we na me call. Now on Thursdays evening, exactly 8 o'clock p.m. Catch me live on Hey TV. It's gonna be an intellectual discourse, and that's all. And Tiabo Modena Bra, how there you didn't come on, how there what's up? And it's gonna be more of business oriented mindset. I want to empower people. I want people to prosper. Oh yeah, Bema and a young girl who dimechia, that's all prosper.
We are see ye do when your ways are prospered. Aboa, enuti, Yankopon ya adoma Thursday. Meet me exactly 8 o'clock p.m. on Hey TV. The Hey TV, I've already shown you the logo. Say, Oko a YouTuber, Hey TV, baby, or a lot of Hey TV now, but Hey TV, we need a that's wrong. We so I'll show me a your Opatafuor TV. You can as well go to TikTok and subscribe, and then Facebook and also subscribe. Hadie, a very man, and you subscribe, we are not subscribe. A secret in Kwana Meka. I mean, Kasantia, I mean, preaching ye de. When Kasa shout ye, I always want to teach you, put something into you so that when I'm who say, at least also so you have some keys in life. Tinyamin shroud. Na ene we are brantia asma me kan tie me ye. Ye wo bema na ye de asem agya. Asem a ye de agya wo. Ya kyekyere nneoma wo abrabom ene ye de asoa wo as oberema. Kwanya obefa so a obesua nneoma no. Etoji wankasa unipa da sani no. Na nneoma bebre ene nipa ni bi ye wo wiase a ekofa amane ene wo hawo. Musuo ni aninguase. Obi eni ho no asase we so. Onim se nkura duro no mu a ebekum. Ana se aduro a ye poison a ye de ma emoa emo mu. Obi eni a wonim se ono mu a obewu. But as a matter of fact, we don't have options. I was say, yes, sisu bim. Ye me person trying say, obi eni a wonim se oya ade bi a saade na oye enya onim oya we say ade we a me yenye. But in prempi no ya na mpanyin say aboso ba na me japai. And the ABS say me repeat this voice in your ears sir. Obe mo atwe ho afiri nneoma bi ho. Ebe mo tie no asopam no abeye nhira daakye. He oye bema ho. Se me hia me yonko bema na asin yi a ya na manage. It is an evil person and a detest success. Obi a honfi etini mu no ono na mpe onipa yi yo. But ye na ekura wurade tumi ni de. Se me hia wo na asi yi a ya na manage. Me kra eni ji wo mi mu se me nyen wotimi a prosper. At least we are see amani hunu ni abebre se de enka betimi amana firi onyame na ase no wotimi akate ye no afiri na brabo onipa so ti asase so no wo dwuma die bebrebe edi wa asase so ade be ya ne so beba asase we so na ade wo se wo ye wantimi anye no se ja asase no so just like that and yoma e mani pa wu ntem ekum nipa na ema wontimi nye yeda ebetima ma wo life I paralyzed no was stay in darkness forever and na me kire wo na me no be di nkomo ade a me no be di nkomo eye obi yire say we your berima de ntia me ka say we your berima atwe be me na me ma o secret no obi yire ya say nipa bebre wo ho obi yire nti ya ku nipa bebre wo ho. A lot of great men, they have lost their respect because of obedience. And painful akunyini. Womu ye aban painful. Omu ya hemfo. Obedience bebre atofom wa brabom. Enhira na ekura ebinom. Tumi na ekura binom. Eja na ekura binom. Ni nyina adum because of obinum yirinti. Sawo ni obi yiri eda. Yemusuo. Oye bema tie me. Ma obumfu. Me ni udi nkomo bi. Don't get angry. Ma obumfu. Tie me na odi yemi nkomo bi. Na me kyerɛkyerɛ onioma bi ani so. Ama wate bibi ase. Tie hu no say when we talk about marriage, it is not you seeing
two people or a man paying the bride price of a woman. Now, a lot goes into marriage. A lot goes into marriage. See a kawaria, and yes, who the baby say, or bury may be a sorry jarry. Now I thought, or baby, no, I saw in sa, I could tell it here, dear. A diama will be, and I said, Diamond Bushia for no one didn't buffy, I buy any year. No one in a ten corner yet, I know that say our year. Now, and you will be brain a cosso, a war barney bemantum asatana. Now, and you man a cosso, and you will be dim como. You are our real, you will I would do be brave. But you will be dim you look and come. Now, Tete Hono Bible, you will empana warrior. Jacob Ayabi, Abraham, and so Ayabi, empana warrior and only the end. So Obama before or baby. Now on it na a bar. So on clearly it's not there. Still spiritually na yan no. Whenever ni and one far and son and uncle clearly it's not there. And farmer na busuya for na so na yere no. A bar aba omuntamu no. E yan yere no. Sa warrior no ye friend no empna warrior. Jacob aba wa mienu. Zilpa any back one and walk on. Omuni Jacob enwowe esuna Jacob nye omo ho ade. Sa ware no okay ka Bible or say and Jacob took his maidservants to wife, which means he necessarily didn't go to anywhere to pay a bride price. Nesuna ye yere no. Abraham any Hagar die ewo in afana. Esuna ye yere wanye ne ho ade ama obi a ifese no ya akwa anaso ya afana edima Abraham awoni fie enso so no anye ne ho ade esuna ye ne yere enti obi wo ho no oni obi wo a sa ni pan ye ne yere tie ni ye pa mema na me ni mudi nkomo we mi bie niyama bi so a kire mo na mate niyama bi ase na mahunu se die mu hu wi ase no enye sa na tie enunti se obi ni obi awo a no onye ne ho ade a fa hye otirim se sa nipa no eye ne yere ne eye mpena ware ne yere no de tosu biem ye wa ware a eno de operima no e de ensa ana wo de amamere kwa so wakwa abusuam akogi aware afiri abusuafo ho na abusuafo nyina ya we se abrante asumasi ana obentene wabaye ho abaji aware afiri ensem na abusua no aya amamere aya niyama de atai omumienu achi na omukọ sa aware no so ewo ho na no de ya na edamu soronko na amamere ni amane na kire sebe esremfo aware amamere eye different enkranfo so aware amamere eye different akanfo asante ne bono obia so ne de eye different and the kwa bi of aso de tua oba ni ti ade bia we tua oba ni ti ade ama oba na be ye ne dia enu di sa wo ye bere mate asase we so nese sa oba no wo ye mistake wo bere ma wo ni ebi da me can crash you say why your biggest mistake in your life you will never get your peace of mind back and in the rest of the spirit you have sold your soul out. It is only marriage. Eye awarian kwa na waria. Ni patiedio eye awarian kwa na waria. Satan, anase Lucifer, anase Queen of Heaven. Etu ni nipa ebe gina se spiritually. Na Jacob tumfo so etu ni nipa ebe gina se spiritually. Ema omudi adanse se onipa asumasi oye we dia edi ahonhom kra no spiritually ahonhom kra no edi adanse se sa obawe oye bona fide or the bona fide property of this so and so na eneno ye buye ni eguso tieniye ye buye ni egu nioma bi so but I'm telling you the man say eno na ekumo eno na esai mo
ɛno na ma mo bro ebi bre emema ni bi bre yale da binum so ebinum mema atwetwe ye nketenkete ebi kura de ntimi mpagya ebi mema to form ebi enya kidney ebi enya prostate because of say we having affair with obiyire we having affair with obimpana tieni oba ne betimi aliol ema ya body a omo ho ahometie uhwe amane a emema namu e wasase we so majority 90% of it eye ma ne binom ene de sa mema no cause problem ni enti ma omo ya body a sebsebe previous omo ho ahomete enti woni ne society a sa wo be man wo ama wadwene mu anyedu a de bia no you fall a victim ye wo aware ni bi wo ho a obi ti say obi a ukọ anwonamam ukọ esiremu a se oba de be man ware atie bi o oba de be man e ware a omo sa fire tumi e be di omo ntam akaginamu awo omo nyina kantam enti se anwonani ba betena hu society tienie anwonani ba obetena hu society anwonani bi a ohwe mi bia be attest to this fact any ceremony bi a ohwe mi bia be kan no kracho tienie se anwonani ba ana se ceremony ana other tribes bi se obetena hu mantam hu na udi agro woni gere hu a ana ne mpena hu a obeku ato atwene enya tienie member no tienie o enya oba bia na twempena ufi se bema ne nye ne ho ade enti ubetimi ne nada enye oba bia ene wo twempena ufi se bema ne nye ne ho ade enti usu betimi ne nada say eye mpana twe wonya bi na wuyusu na msumi yusu apart from the physical implications eye health risk no spiritually enye bema bia mpana na obetimi atache no enye bema bia mpana enye bema bia yire na obetimi atache no asasi so ayete no ensatia nyina enye pew ebi di to me obi a odi to me ne mpana ana oba one na wo entemti bi da obi a odi to me yesi we okula to me se oye malam oye konfo oye wohene a otia konya so ana se oye osofo bi ana odifo bi yire ana ne oba uhuso odifo bi a ni mu odu na ne ho odin spiritual o ya we say sa odifo ne sa oba na ready lie and try bi da me kira wade oba bi a tumi bi onipa bi oba bi a bema bi a odi tumi biara ene na ye bibi pe no ukọ no ho a utwu mu tan okra ene o hyebre be kokko di sa bema ne nsa ene titete ho no se obi fa obi yire a na sante amamre ye gene ayefre ye de ukọ ahimfie ekobo okọ adu ni age wo empatasika na ye de ama oba no nikunu but ene no because of the modernization enunti yenye sade no but man kan kwenchero say you will pay it in such a way say you will never forget it anything you be out ye wo ma no e ma no bebre omo hu ahometi ye e de wo be ma na wonam ho no me ni udi nkomo sa wunua me ni udi nkomo sa wo faase me ni udi nkomo sa odifo enye oba bia na ye ne da na saade wenti ama nipo bebre obi a oni obi yiri eda tiedie obi a oni obi yiri dabia wa ma ho kwan eti se de woti hodom na wode ho akoma omu aya wudifo se kill me sa oti we na oni obi yiri ada abrawunim se we owo yiri abrawunim se we ni sei no ote bra eti se de 190 e de wo kra akoma tumidie bi se say me especially obi ohonum a one ne yire ana one oba no omadi apam ebi akantam asie ebi aye mojapam de onye mojapam so a omakwa aduro so akodi boso ebi atosikan e de akoto obatifi ebi num aye nioma bebre de asie ewo sumase nanso so no entokwa etimisi aware nim na omuntamu atete but omuntamu na atete physically no enkire se oba no sa apam no ni tumidie na odi ni ti ko hye ase no wayi ni ti afirase
And it is asem no okokan wo aduro nso no. I'm telling you say ukosa oba ho a ubenya problem. Remember ni wu amu nya bibia o. Wu amu wu nya bibia o. Me kan okra so fu bia ntimi nka we nkyerɛw. Bra mo bre wo wi ase na mema nya bibia o. Eye ma no majority of man no na de mo nam saa ti bia nim. Ye wo esum akese mako enwotwe ene wo wi ase. Saa esum akese we nyina no. Ekaseti ase obi fo obi yire. Ekaseti ase obi fa obi mpena anase empena ware. Ekaseti ya. Okinkan mo am practice Hinduism, Buddhism, Islamic religion, Christianity, traditional worship. Omo am Torah, Judaism. Omo am practice Sanskrit. Sa esum akese we wo wiase nyina. Ekaseti ya. Mahu ahemfo a abetina konya so ewo asantemam sehwi abonten so me ye wo meto sehwi akontomra eho ne ye wo meto ye mahu ahemfo abetina konya so a akofa obi yire na ya tu na duro ebi bodam ti wa konya no so ebi proy e ka dem wa konya no so ebi kwa maniem stroke echi ebinom ebi abrabo sei ebi bre pansa na omu wo wa abrabom enenti minu ya ba ma odi machi me nhwa wo ma wo koto sa amane we mu hweye wo ho obi yire ho na se ekoba se oba no mpo se oba no ni kuru awu na opese ukọ no ho a hwehun se oba no wa ye ritual anase spiritual cleansing se aware no agu oni be man aware agu a hwehun se oba no wa ye spiritual cleansing ansa na wakofa no se oba na ware agu wan kwa ye spiritual cleansing na ofa na utwum se den wodi wo se ya bra oni pedua oba ni kunawu se wan ye spiritual cleansing na owu a na wodi ho kokana ka hunu se utwum ni betene ya pe wodi ohawo ni anunguase ato ho so amane bi betimi abebo yare bi betimi abebo sika hye efombo ohawo bi betimi ato abrabom a wo ye den untimi solve se obi no obi twempena nessa wo se woni bema na jaya make sure say sa obema kro na na woni ne tena wo se woni ne jaya make sure so your spiritual cleansing and sa na do ho aka anye sa mam kire wade se obi ye okonfo obi ye okonfo na woni wo bada sa oba tumi na eti okonfo ni mu no ni nyina na woni oba na da o it is obi ye occultic grandmaster no woni oba bi ada said ye otimi ni oba da eyi ni sunsum ema oba bi otimi ni oba da eyi ni na wode ye enya physical spiritual ama oba no ye say oba we de sunsum no ye de na wode ye bibi nti ontimi nwo no sa na wo obarima no sa wo ni oba no koda wo image ene wo kra no sunsum ye be capture wo kra no e de akoto afiase wo be ye enku adwuma mumu bebre bra mo bre wo bre ema usika ekogu obi motom adentia if say wani obi mpena ada woni obi yire ada abra wo ya we na wo fa say me de oba na de ne ho akyesem na me ne nada enti woni nada no enam se nipa no sunsum din sene wonti no ne hohom ne va be chiw enkoa na wagye wo aye frɛ sunsum enti obi wo ha sunsum ni timi pa ne hyew e de wo tu afiase more than who had 10 years, 15 years, 30 years. Na sunsum ne se watimi ni makoa eyire anane mpana ana oba otimi ma makoa ni je watimi ni na denti no wo ye den utwum ni betere ye den obukwa akoya akoa wo bra wo bebre wasase so agina no ebukwa akodi sa obere ma na wafa ne mpana no ana wafa ne yire ne ho if you say obeji wa yefre spiritually obeji wa yefre spiritually enti obi wo ho no ma wo hwe me bi o ha woni sikani bi yire ada be mani obi a woni na da ba ko bi eru miensa ana several times enti wa dwene wo se be mani hu sikani we de wagimi me kan kra chew sikani bi eni ho a wo yire a onko di to mi ana ni tin hye society bi ase
enti se ne bema se ne peda ene ya sa wo se ne yere pa o ya we se wa se ne yere pe ne mom se wo go ahead na wo ne da nya so ohu yo wahu ne wayi nani na ama ne mom to mi na ne ti hyase no obetwe wo nsonoma ade akoma no ama wa ye kese enti sikani bia wo ni mu na ye ne yere de bia no sikani ni ya we o ya we pa na mo na wo ne yere dan na mo nsonoma ekodi ni ho na mo ya nkoa sunsumu de ma no na ono o ye powerful bebre tumi o madie no ebi no ye wa asofo ho a omo ni wo yere no mu adi nuro akwa pam a se oba asori a bema wo ya ni mo nyamfo na wo ho ofe na wo nsonoma betimi apagya ye kese na wo ye nipa titiri wo abrabo mu no omo timi kanchi ehu na sofo na yi nani na sofo maame no ne wo asori ba no akohihye ho na wo ne sofo maame akoda eti wonim se sofo huni but wahunu ba saw ne akoda no wo pe hu nsuo na de ye bibi nti wa twe wo kra ene wo image no a wo de koya ade e de ama ne sunsum no enti wo nsoroma no sunsum no ebe fre sika yedie ne nkoso de ama ne saa kopim se wo ubewu ne wasai ubebere wo wi asesa if you say ono na japade no wo don saka ene ti nyo obi awo ye wo ma ni bi wo ha mema omo ne omo te no omo mu odu tumi a omo ti hihase ne ye kese na ema no mpo se enye oba bia na ne kunu wu a obetimi ne nada ye wo ma ni bi wo ha omo kunu no omo di tumi enti se wo di tumi a tumi tinimu bia no ye konfo bia no ye odifu kese bia no ye malam kese bia na o Johnny secret society ena wawuo but physically no wawu kontu bia 2 years 3 years wa gene ya wo se wawu de one obema ni twaka bi ono kura ni kuna wu ma me nka no kura nkyero ema na omu kuna wu nso omu be ka no kura ebinu wo ha ote hwanu a ote pampa bi woni hwinim tienie ote pampa bi woni hwinim asa pampa no etese ni kunu na wawu no abra na ote ase na ye pampa ya na e wo no ho ote hwa wote obi wo hono ma ose woni ni kunu agyan but ni kunu na woni na agyan ni kunu no odi tumi o Johnny cult o Johnny secret society o Johnny tumi die bi anase power bi won so ena bi a oba na misbehave anase ntokwa ba omu ntam no so o magyan sister bra eye physically no magyan but sunsum na eti bema numu a oba no wuro no ho na ode da no so ene ne dae na tumi ni bia wura ne mo ana wonim se obi wo tumi a tumi na eti no so no one oba da ebi wura ne mo ana wonim sa ubetimi a initiate obi through sex eti se tumi bi an obi kombosom obi ye cult obi a cultist or Johnny secret society ana tumi bi tene so na oba one oda de woni mu no de bia wura wo and from that moment no tumi na hu adeja onimu oni wanya blood covenant it is a bema ni wu kuramba tumi na na tini mu na oni oba de da ye ne de sa tumi na wo it is a ukọ no ho a it is de wako obi no until say bem oba no a osini kuna wuo na ye komfo osini kuna wuo na ye sofo panyini osini kuna wuo na ye malam panyini no unless say tumi na ni kunu ne tiase no ha I just will try what this tumi na pam ni na obi wo hoso a wonye den na akofa sa oba no na woni na tena na akofa oba na woni na da abra wonye hu sunsum nnwuma wonye hwe enti what tested ya omo ye adifu akese omo ye occultic pastors omo ye occultic grandmasters so omo wu a omo yire no me omo ntanya aware adentia because ontimi ni nya bibi tumi ni be hantew tumi ni hu ni say ye ne yire tumi ni hu ni say ye na ni bibi one ne te enti wo kɔ no ho a enti say de wako sacrifice ho you are a thief now I sacrifice ho now I surrender under the feet of that spirit na man eti ase no de ware oba no ye wo ma omo hwami a omo kuna wu enso omo ta hu omo kunu ewo dayem every time bia minimum oba me nche me ye senior prophet enti minimum de aneka minimum emma o ma ba me nche ya obi o ha oni bema bia tena no magyan enso consistently every day bia ohun sa bema no woni dayem adentia wadu me say ye bema na hu no bema ni de onu wajai ko enye onu na hu no but bema na bra na oni ne te ho na osum tumi bi na ni t-shirt tumi bi ase na tumi bi
etini mu but bia on kan kyerɛw eno woni ne dana woni na gyae ne ntino ana wawu na woda so hunu no tumi ne de owu yo ɔte ase enti ewo mu a ɛwɔ so oba back ne oba bɛhwehwɛ ne ohu sɛ yɛ no korɛ wei me yere na makoa ne te ase no onipa bi ɔsom tumi bia no ɔyɛ akoa de matumi no barima bi ɔsom tumi bi ɔyɛ akoa matumi no ɔba bi a ɔsom tumi bi ɔyɛ afuna de matumi no enti na Bible mu awurade timi kasa me nkoa ne me mfona saa na te obi ɔsom tumi bi ayɛ akoa de ma no na de tie sɛ enti barima na wu kɔ no na tumi no sɔre ano ɔsrasra now Abraham kɔ kuro bi so ano ne Sarah nam no ɔhyɛda ka kyerɛ kurom ɔsɛ Abraham ka kyerɛ Sarah sɛ ɔho ɔfɛ me duru kurom a ɔhene ɔhara Abimelech ehu a ɔbɛpɛw enti ɔhyia wo na ɔkasa wo ku na ɔbɛba bɛhwehwɛ me akumi enti ye kɔe no kasa me nua ba no tie ni o Bible sɛ Abraham ka sɛ ni nua ba ɔkɔduru kurom hɔ no ɔhene ne hu na ɔkɔɔ ne nkyɛn enti ɔhene ne kɔɔ ne nkyɛn no ɔkɔse ne pɛ no obusa Abraham sɛ wo yiri ni ɔsɔ nana wadawro ma yemi nua ba mewa so na ya Abraham yiri otie ni o ɛne ɔtam no ɛne ɔde ne kɔɔ yɛ sɛ ɔpɛ no enti Abraham anka hwe anadwo ɔhene no ama Sarah adware ɛne wabɔ so pada ɔba bɛda bɛma no so ɔhene nso no nom nuro kama ne sisimu ayɛ den ɔba ɛne Abraham yere Sarah aba bɛda enti ɔtɔ mpa no so asa agudi ya ne na ɛfa no enti anadwo na ɔda hɔ no hɔ ɛne Nyankopɔn yi ne ho adi kyerɛ no ɛwɔ da yam ɛka kyerɛ sɛ hɛ ɔba no ɔda wo nkyɛn no wɔyɛ ɔbarima na ɔne ne bae ne yere ne wamfa na nkɔ a mekum me ɛne yɛfrɛ me Jacob tumfoɔ awo sɛ Abraham ti hyɛ n'ase Abraham no ɔsom tumi nti no awo sɛ tumi ni nim ɔbaa no enti awo sɛ Sarah so anka hwee ɔkɔda hɔ ɛna ɛnka ɔhene no ɛfa no saa na mmaa ni bi tie ɔmo ho ahomete mmaa ni bi ho ahomete ɛno nti no ahwɛ ya ɔde ne ho bɛba ho na ɔde ɔne nada but me ka no kora kyerɛ woyɛ den okra bɛkɔ akɔdi saa barima no a ɔne na gyae no barima no a wawu no ɔkɔ no okra bɛkɔ akɔdi tumi a ne ti hyɛ aseɛ no mo a moyɛ anwonafoɔ a mohwɛ me no moyɛ aware sɛ anwonani biara ne ne gɛɛ ɛne ne yere te hɔ a ɔyɛ aduro ɛwɔ n'akyi eti wokɔfa no a wodi agorɔ a ɛbɛka mu anka mu a yalewuo bi bɛtumi abɔ adentia die nti na yaleɛ ne bɔ yaleɛ ne bɔ because anwonani no tumi na ɔsom no ana ne ti hyɛ aseɛ no tumi ne hu ne sɛ ɛyɛ ne yere ana na koa yere ɛna wo ne na bɛda nti ɔbɛtwew so nkrante ɔbɛtwew so nneɛma enti die ti a mɛma ne bebree wu wɔn kran ɔmo wu ɔgana ɔmo brɛ bebrebe no ɛma na amo ne ɔmo de da rɔfrɔfrɔ ɛma na amo ne ɔmo tie na mo make any enquiries wodi ofiti ya ofio say mame mfa bi no bro untimi ni wo nkwa nam ni o because ɛma no bebree so ade so a ɔmo de nam bebree bi akohia ɔbaa bi wa wo baako wa wo mienu ofiti ya ofi say one night wo ne nada mi busa wo busa ne bɛma kro ne wo yɛ de wo busa bɛma no enwuma a ɔyɛ wo busa bɛma no nase sɛ wɔyɛ de wɔyɛ nkabiri ni wɔyɛ wiedie ni wɔyɛ ntafuani wɔyɛ maram wɔyɛ odifuo bi wɔyɛ ɔsɔfo panyin bi ana why na ne wo yɛ a watimi akɔfa no ne nada bro enji ho akyinye na India Hinduism Buddhism Christosum enkramosumu saa nneɛma wei tete adifoɔ a ye bre ɔmase wɔ wiase bia no ɛyɛ nkrɔfoɔ yere ahemfo ewu mpatuwo ɔmanim gu ase ɛyɛ nkrɔfoɔ hene bogesfoɔ a ɔmo firi ha kodura brochira team ɔmo ba Ghana team no ɔmo wu ɛyɛ nkrɔfoɔ yere movie stars and artists a ɔmo agidin a ɔmo de fan nkrɔfoɔ yere no obehu team no wawu accident unprecedented accident cataclysmic activity bohu na to no wawu team adentia ɛnyɛ obi a na obetimi afa ne yere obi wɔ ha wɔne ne yere akam ntam wɔne ne yere akwapam de ɔba bi ne bɛma bi ayɛ ne na woni hɔ enti wonni strong spirit kora na I'm telling you don't try and don't risk your life or else you will suffer the consequences of it ya wo ɔba bi wɔ ha ɔno wɔne ne kunu akasakasa aba ɛne wɔso wɔne ne gyae but bɛma ne nsa wɔ no hɔ ɔyɛ aware ɔmfa nkɔe bɛma ne kaa wɔ no hɔ ɔyɛ aware ɔne ne ɔmfa nkɔe na ɛso so bɛma ne na bi a bɛɛ 2 years ni 3 years ni ukɔ kan ɔse me ni bi kura gyae o ɛnso ne nsa wɔ no hɔ na gyina deɛ wɔ ɔbaa no hɔ na saa ɔbaa wei ukɔ no ho a I'm telling you ɛyɛ ntɔkwa na asi physically
na bia bema ni mfi no watu bia wode na no keke oma no obi oba wo ne nyankasa akasakasa otimi tuko maame ho otimi tuko na busunya ho fio on de onware biem bema ne nsanso de onfa mar bema ne kawa onfa mre no na o hia no ka tro se me ni kuro gyan o mi kuro kura me ni gyan wale se be 3 years ni na wo so agye atum wo fi se 3 years ni bema ne ne nai eni ti woni na gyan wale agro na wudi obi ho no a odi tomi enti se bia o ye konfuo bi mpena ana ne yire ana woni konfuo bi awo baako a bia wa misbehave na konfuo ni mfi no ene wo twena so a woni na koda bra wo ye de usunsum be ye nkoa ye be chi usunsum de akoto sunsum afiase enti titefo no omu nim the danger involved in having an affair with somebody's woman not titefo no omu nim how ni amane a edi akire sa ukofa obi yire ana kofa empena yire bi ana oba bi oni berima bi awo sa ukofa no na ofi se bibia ni akira bra me kan kwa cho obenya problem if we say ahim ohiri bi oti akonya so say ya asante akonya ben mampo akonya kese bia ni ho a sa ohene no ondi tumi tieni akonya kese bia ni ho a ondi tumi nti ya so ohene we ni mpena ni nti wo so bo ohene ni mpena ni bia me kan kwa cho wo ye a sacrifice so e de masa ohene no wo kra be ye akoa e de ama no ama de bia wa ye kese na wo wabre wa abrabom if we say ohene na japade na ade wonsa aka no ohene na japade na ade wonsa aka no ohene no na japade na ade wonsa aka no bebre ye mpena yire obi o ha ni kuruko di aduro e ma no bebre de yaya mu no ba mu nyawe e mema na betimi aka asema me kai bema bi one oba ti bi opani bia no ode ni jasunsu bebre o de wonso nyame no okosirem okwanwuramam otimi tuka etukwan ko beni otimi ko mosifo asase so otimi ko komafo asase so otimi ko fulani fo asase so otimi ko kodi aduro e woni yiri na chi e ka kira no se nipa bia obekọ na yiri hu bia no sunsum ni nya ni se enti wono yawe be ma ne yawe but wo ba ne de wo nyawe enti na ma bebe no mukunu no mu a omutimi nware adentia because be ma na ono atuka wako beni wako navronko wako esirem wako ebunumam akodi tumi di ne yire ne ti akohye suman ase no se oba ro betimi aware a ade se wo ni be ma ni gya aware entokoba wo ni ntam se owu a ade se okosa tumi ni so ekohohoro ho esa wuti epai wo ni omuntam apam na abema no a wo ne wane ade wo be hye ho no se okopai anya sa abema biara enti obi wo ho no a minimo ba a waba manimu a obema one ne ware first owuye but bema no ye bunu ni enti abro otiase no ode no koja busum kesie bi enti owuye no emfie bienu achi obema obefa no on so ani busum nsia tim on so wi the third one on so wi kopim se obi duadua mu chiben se omra me ho ansa na me hwe nanim di nam se bema asumasi abra ne tiase mo takọ ebunumam nam se ai nam se he okwanye so okokeko okodi aduro se obi onu beda bia susum ni nkuno enu ntina first wawu second way on o se adam se he se nyame na me wotumi ame ya ma wa anka se okod ho ekosan woti se bema na wu ni apam biem nya sa wotumi wale biem girl no so eye young girl afen wanya ni 39 years enso so ba bia de no kohwe no eti sanya ma we nyina no ya ye bi e wo ma no machi a mo nya we eti na oba bia wo hyase se u misbehave ana ukuru hwe wudin onkasa no osere no because onim se wa ye bibi wo achi enti wo ukọ no kona a wo kọ no de nkwala no kwa wo be bo asesa bema bia ntimi ne wontera because bema bia obe make attempt se wo no obetere bia no sa bema na bra bo be sei na bema ne bre ewo mu a obekọ akohu tumi bi ana obekọ hia obi oyi odifo ne wa kire ni nsemu a kire nse bia omo a so odifo ne wa hu a ewa ani a osiri kire asese wo bom pai a ye be yi di akire ne se oni oba bi na te na sa oba no sen oba on so be ja ho enti oba oni be mate na se be ma no oba ne misbehave bebrebe no odi nsemu no wa no so omu ade a na be ma ne fi no like oto asawra mo a onim de wa ye wachi ko onim se be ma bi ono betene bia wo be bo asesa kopi wuda wo be bo asesa enti e bi wo ho no mo a bra
hwe ho yie enye oba bia na betimi na atena enye oba bia na betimi na atena enye oba bia na ne kuna wu a betimi aware no enye oba bia na oni obi twempena wa adwene o se o so betimi agye ma akye bi udi agora be dane a he goat o be dane a sacrificial lamb e de am obi o kra be kwasu o kra be su ye be sacrifice o kra am owu he obi o ha ebi esi bebrebe abra Potiphar eyire eye ne ho se obese oni Joseph eda o ka se Joseph enye se Joseph no wa hye ne ho so eya na mpanyimfo se metis asofo ni bi se na Joseph hye ne ho so enye ne ho so no wa hye oboa de ye tie de se na Potiphar no ye panyinu a no join secret society as at that time enti na wa ben na Joseph so ya we say ne master na on ne tede na wa ben ana na Joseph no wa ani ne nyame hohom ne kasa every day enti wonim say so wo fa Potiphar yene a na bra ba wo so obo wo wiase nyina no wo de be ya akwa sunsum wiase e de ama Potiphar eno nti no ne na anna na oba de twa ntro e de to Joseph so a obre neso so abra de ko tio fiase no onyame yi ni pie if you say one committed that crime enti nyo oba bia o emrante no me de enti awurade ahira me no it is not easy to get me me obi a minim fom me tia fom so a me hwe yie na dadwa bi wo ha anwo me emema bebre o mo wu prematurely emema bebre o mo nim gu ase emema bebre o mo yehwea enye yie obi wo ha wo ye 6 months pe na sika na self free nsa adetia woni wo ba bi twempra obi wo ha wo ware obi wo ha woni wo ba bi neti sa wo ba no be ma no woni neti wo fence no na ne huhumu odu e woni na jai but oba no anko party ways ebi na mchira wo se yo ma bi wo ha be ma na wuko eso ohu be ma no dayem wo ka se be ma na nya be ma no eye tumi ana di tishase no wona di be ma na nim ba e ba wo so dayem minim obi a ni kuna wu enso still de bia be ma ne ba ne be da minim bi ma hu bebre kwa me osofo gidie mi kanidi minim mem ema omoti ho a obon se na perfume ani kunu ti ase no ana be ma woni ne ti wo obi wo hono ma o kumase o akra o hono ma obon se perfume a be ma ana be ma woni ne twempra no obon se ote saase ma ni bi woni hwinim ote obon se ote woni bi entia abra beti sa perfume ni bi pe e wo hwinim no ana se ase bi abe no na tumi na ukunu no ana be ma na woni ne twempra no ni ti saase no wa ba obebo spy obehwe se de na wo ya na obesraw. It is a compulsory who ni say nipa na ya bra agis anasa sister agis some party ways yes deep spiritual cleansing epipa no ho etwitwa apam bia mu ansa na nasu atoro enu nti na aware enda form enye easy. It is only oberema no eja aware na makokot matwitwam court so obi amfa ne hunkodi a na ba cho tumi ne so aka kire enti agis o ko obi a odin ho na watwitwam di amount enti enye easy nti we oberema. You're very, very careful. You're very, very, very careful. I was sad at home. Who saw baby out 1, wow 2, wow 3. No, then who she show. Bear man in show Kalano. And that's what the no she show now. So when you're there for, you're careful. I'm telling you. Kobusa the one in the way answer. Kono Kobusa the one in the way. Kono Kobusa the one in the way answer. One way I'll be a big time mistake. Be an one conforming the way or bar on country with that. Majority of the women. On cancer, meaning say my baby and come out with your mom pet. But who are better man, or shabby with this and come on when I mean, who did come on Saturday. On can of credential, your man, you are, or supportive fire. On can of credential. Or then who she show now and then that. No soon brass and now koyakwa because a spiritual law. Even Jacob 2 4 cross science yet. So for be na o kranya kwa enkomu to nipa na yimiem enfie bebre a wonje ho a enzie da. Nti na urade ka tire Solomon David say the ofo be yire no one say no nti David wafo be yire obeya akwa David yo bia no ye owani monyam kese a na himie so enso abre ofa yuri yire no tie ni abre ofa yuri yire no urade ka tire so obeya akwa abutu eye yuri na ase kopim se wiase wie ye beba enti esoma kese e wo wiase nyina no obia kasetia se wo fo obi yire ade eku nipa kese tete hokura mpo no obi asiso a ye turufo woye obi a oben o papa ni da ho a afutu odi nka tu ni se hwe ho yie wo obi yire ho hwe ho yie e wo obi yire ho afutu a ye di nka tu no eje obi ho a de tia na bra ba se ne yare na da so no wo na wabie ho kwan
ama sadia na ba beto wa abrabom because oni obi ti wa ene ma no kura ebinum nkanti enye omu nyina ode ne ho be hyehyɛ wa o bra kwame o bra kofi o bra yaw ode ne ho be hyehyɛ wa o ubehu ane wa fire but fire na wo fire no nyenu ne hia o but after fire no the be si wo fire na chi no enna ya asem no enti so baby so one baby dete am pass one na jai am pa brother on my proof do how one na ware o se o menim kuru de ye jai ring na ode share no ode ko ode be ma ne nsa ko se o mko ye court nkrata no o matwetwam legal aspect of it no o matwetwam anasa so me customary marriage abusua ne family no o mate ase atenase amo magu aware no ansana eno kura no enyo obere ma bia me kan kwacho Abraham ne Sarah o ma ware eguye Abraham firifie e do gya fie ono de ma Sarah tena sesa abo abrewa ko wiase wieye ontimi afa be ma de ntia if say abre bi obefa se be ma ba ne chen no na Jacob tumfo apie ka kire se wo ye obiyire entina Abraham ewurade ka kire se Abraham betimi afa oba bi ope enso no ewurade onim eye Abraham yene no aka de onim no eye Sarah enti o top lotter odi be sie Sarah on to bi nto ne nchen de si woni Sarah ntam bia no ende ye honamani nenso so nka hunu se eya pam tieni eya pam ene ono ewurade ono Abraham ene Sarah be di e be kan tam e wona nim nti awade ne muntimi tete physically sentokwa abade o monko na emom honamani de e sunsum de ono ewurade na di awade ne ntam akagina mu nti o kai Bible se na Sarah wu ye na Abraham bai e fa no ofiri bai be bia no akotena no ho afa no ofiri bai no ho na no ne mpenafo ne yene no mote ahona no o ware empena wale bebre ansa obesie Sarah no Bible say baby o sie Sarah no wie no top lot to say onu so wu a ye mesie no ho so satam no omo ntamu ate ye me pesa be kire wo ne say obi o ha sa na ti o oni ni kuru na ba ma ni di tumi ntinya ba ma bia na wo ba obetimi ne natena nya ba ma bia na obetimi ne natena obi a odi tumi sa wo de homa na no ne oda enye ono na ne wada o oni tumi no oni ne nam nyina na ne wada enti wo misbehave a tumi ni na punish tumi ni na twenwaso se okomfuo bi ene oda wo misbehave a na bosom ne betwe wo oba na so enye be ma no na betwe be ma no kora de chewa tumi ni betwenwaso efi se tumi ni hu ni se eye ne yede no because tumi no oni politicians ye no sa tumi no eti sa oni pakuro ni ana wo so awro ho no ne wada ana moja firi ho moja so firi nipa no na akanhia ana modi apam nti wo ye tumi ne yire nti nipa ni wu nipa ni wu a enye ize say obi betimi aba ho mema dodo a se okuru wu a obefa akire ene o madan nyina obi a obe sacrificial lamp omu nyina so ebe kwa kwahye sa tumi na okuru ti ase no na osom no ase enye sa de a age se unya obi a ode na otwitwa sa apam no mu no osetu free e ma akọ eti wo ye berima enye obi a na betimi ne nada enye obi a na betimi ne nada ene ekumu amuntimi nya yie no ene ekumu am ho kire mu dodo ene ekumu yare ene yare hu yare no kura hu young guy onya kidney failure how adentia because wa ko panyini bi mpena ho panyini so no tumi ekura no na nya easy enti e dan a wo bewu wu a na wo kra no ene usunsum no akobutu tumi na panyini no esom no ne nase na de biaro e fechi panyini ni sika enti sa wo ni sika ni bi yiri di agora ye careful wo ni sika ni bi yiri da e mane nya wo se ohu yi wahu because sika ni bi no wo ye kwasea okwasea ntimi nya yie da wahu sika ni bi no a oni ani me kan kra kiro sika ni bi a oni ani de oni ani ni o woni tumi a de bi okoye consultation e won ho enti wo kwa na sa ne yira fa na chi obeka kire se wo yire wafo achi enti obi wo ha obeji wa yefre ana obe sacrifice o na okra apusika de amano na wa ye din no wate ho enti de bia ro aheda ye din bu a esikafo ni bebre mam ka asem kiro esikafo ni bebre bu ana ne bema emu aye mere bu ana ne bema wu enti because of sa nyama na accident no ne yire ni misbehave but bema no so pretend on person ni bubefu bema bia wo ni de bia wo si oba no sacrifice ni so e ma ni pusika ma enti na de bia wo ye kese a ogina mu wo sika no enso mema na utibi tam ukuru sika now de akoma eye sa bema na wo ne twempra no
why didn't you say no ano ohu wahu fi no fiu na be ma no kra no epusi kama na najo nti no waye dia won fiu no wo study anansan boys ya ebi eyi movie ya omtwetwetwetwa series won se ba ko bi wu nansan ya me be se me boni din young guy this away obi yiri no ko ho e ma onipa ne yiri efa sika de bre no enti actors ne actress bebre de enti omu wo hyew no obenya fame na ni ye soso no so a no onam suase no de fa nkrofo yiri ne nkrofo mpana ba ye obi ana obetimi afa ne yiri o enye obi ana obetimi afa ne yiri obi o ha afa ne yiri ama brother and umpeja bi wo be bresa this ukohye obi no ojew no ohye ma hoto because Bible say abra David efa eye yiri ayere no edurumire bia David ye akwankyene saa 3 days osuye na bra osuye no nyame ka se odi akere kora no ose me de akere no so mintimi mfa wo meme te se fence no etinioma bi wo ha ye careful ye hwe a few scriptures na yempon na tamko now in the Hindu text mo am practice Hinduism and ye rura esum na ya hwe de esum bia no e kasafa obi ofo obi yire ana obi fo obi mpana ye mpana wale ye ofa no ye hwe de yesu na oba bi so a oni obi efo ho na nipa ni mu odu akoda ho e ma oba no ye hu adagya so ye wo implications wo ho ye wo implications we ye den ya wo ma e be ye entenua e wo abrabom because wa ma obi hu adagya so abra oni obi wa pam ube umana wa wo mo na woni sa be ma ne wo no on be ye entenua wo ye den on be ye entenua me kire entenua na se now e wo Hindu scriptures be kire wa de now okay kan Bhagavad Gita Bhagavad Gita okay kan chapter 7 verse 11 tie Hindu scriptures Bhagavad Gita and the winning ancient scriptures and that's sacred books Hindu 4 books okay kind Bhagavad Gita or see chapter 7 verse 11 or say I am the strength of the strong devoid of desire and passion I am the desire that is not contrary to dharma. Now another one your friend Manusmriti so okay kind Hindu esum okay kind Manusmriti chapter 5 verse 162 or say let him not commit adultery with a woman who is the wife of another nor let him commit any other sin. I will Hindu to be a Hindu cross on the chese and for be yere and fa empana yere obi ha empana wale no ne oba no emfa obi yere now fa obenya problem. Another one okay kan Mahabharata Hindu kasal okay kan Mahabharata Anushasana Parva chapter 115 verse number 45 or say adultery is a great sin and it leads to hell ni kire se bunsam jamu na hell ni kire se sautia si na fa obi yire no ede wo be konkwaso ede wo be kwamanie mu esum to di wiase wo be bre yie if you say nipa no se de ma kire mu tententen de atere wo wonim tumi kura be ma ni ti hyase na wokofa ne yiri wokofa ne japade wokofa ne mpena be ma bia ye korafo eni nkutwefo enti wokofa ne mpena no eye ne ya ana wote kura na oboa obeye obibi na okra akoto hell okra be call the bottomless pit akoto nkoasom adi areho adi yaw enti Hindu gasa mu no ana say Hinduism mo practice Hinduism no e na makoto quotation no e de akire no omo Bible no omo use na omo scriptures no omo use no okay kan Mahabharata Anushasana Parva chapter 115 verse 45 or say adultery is a great sin and it leads to hell. Okay, kan Manusmriti chapter 5 verse 162 or say let him not commit adultery with a woman who is the wife of another, nor let him commit any sin. Okay, kan Bhagavad Gita chapter 7 verse 11 or say I am the strength of the strong devoid of the desire and passion and I am the desire that is not contrary to dharma. Verse okay kind Buddhism okay kind Buddhism tiedie okay kind Buddhism omo practice Buddha som no okay kind Dhammapada verse 242 or see he who has no desire for the wife of another
nor for the wealth of another. He is a holy man. Bia nani mmere obi yire, nani mmere obi mpana, nani mmere obi ajapade, nani mmere obi sika wanya, nani mmere obi ka wato. Saa nipa no ono ni onipa tenini. Aye Buddhism okinkan damapata de okano. Now another chapter okinkan Angutara Nikia. Okinkan Angutara Nikia 4 verse 55 or say there are 4 things that are not to be done. And number 9 any question ye be. One is to commit adultery with the wife of another. And to Buddha Sumukran, they condemn having an affair with the wife of another. Ye Buddha Sumfriwa, Yamra Christianity. So ye Pentecostal, Assemblies of God ni. A sumbia wom, we are zinitini, we are Christ Apostolic ni. A sumbia woman, Tiedi woman. Exodus chapter 20, verse number Exodus 20, verse number 17. Exodus 17, verse Exodus chapter 20, verse 17. Okay, can I say you shall not covet your neighbor's wife. Okay, can you now? I say, Emma wani mre wo yonko fie. Emma wani mre wo yonko yere anansa nakoa ana nafuna ana ne nantwie ana na furumu ana bibiara a eya wo yonko ne dia. Oman no suro. Hweye no wam wani amre wo yonko yere. En create problem nto baby. Me kasa kire be ma wo enye oba. Enye oba. Oba de o ye weaker vessel. And most of the times Nyankopon ta ma ma church. Nti na wo study Bible na. Ahun say oba no mkochi no adwamamo so. Omu ko crucify no Yesu ebotugu ye ma oba no ko fie. So study ahun say Adam ni Eve di aduaba no on say Nyankopon sane. Nen mom no Adam ko di bi no ko an on de ye yere ne pampe sanity. E ma na me no mo kasa. Me ni mema ene kasa anwumere. Mema na me no mo kasa. Now Leviticus chapter 18 verse 20. Leviticus. Okay, kind Leviticus. Leviticus chapter 18 verse 20. Tiasema oka. Leviticus 18:20. Okay, can I say do not have sexual relations with your neighbor's wife and defile yourself with her. Okay, can I say now when you yonko yere nna na emfa wo hu nsuo mmano emfa engu hu fi. Don't touch your neighbor's wife. And to the entire memory womb, I see no. Confuse oh. So no X in a jai. Now we say X crawl. You are a 2 raised to the power X. Now, but oko school now, yes, find X no. X na that form. Unsa equation in na adding power. And the X be all thing. Uti aguna obesel kra. So oba ne be mate a lot. And o ye e wo oba na chi, but oba ne nya we. Nti na oba ni misbehave o timi hwensia no asere ko nim se wo kwa wo kon ensi yi obebo asesa obi a wadi tumi bia on ha no ho oba ho obi a wadi tumi bia on ha no ho oba ho mema o mu ni tumi na o mu ni hwe no o mu na ya na ha o mu ho o ma ho bebre but obi a wadi tumi bia on ha no ho oba ho adentia because onim dia wa ye oba na chi onim se o kwa wo bebo asesa wa bra bo be sei wo bebre ma na one ne wa hwe yankwala na o be sei o be ye ntenua wa bra bom. Here is another one. Deuteronomy chapter 5 verse 18. Also, do not have sexual relations with your neighbor's wife. The same thing, Deuteronomy. Yes. That is all. Okay, can 1 Corinthians 6:18. Okay, can Matthew chapter 5 verse 27 to 28. Christianity is speaking against. Now, yanko Quran. Okay, can Quran and Kramusum. You run Kramusum. Quran. Quran chapter 17 verse 32. Or say, and do not approach unlawful sexual intercourse. Indeed, it is ever an immorality and it is evil in its way. Or it is ever an immorality and is evil as a way. Sheye. Now one for be Quran chapter 24 verse 2. I say the adulterer. Tell Quran chapter 24 verse 2. I say the adulterer and the adulteress, flog each of them with 100 stripes. Let not pity withhold you in their case, in a punishment prescribed by Allah, if you believe in Allah and the last days, and let a party of the believers witness their punishment. Another one say, Bema Kofo Bira, young fan into
yen woro no to ne yem ne ma 100 na bra ye bo ne ma 100 no yen woro no to mu obi ahu ne yem frɛ be ma na busuafo me gina se de enti a ye bu eye Somala Muhammad Ibrahim no because wafo obi yire akọ obi mpra wale ye. Okay, can Quran chapter 24 verse 12. Now Quran chapter 24 verse 30. Also tell the believing men to lower their gates, which means and protect their private parts. That is purer for them. Verily, Allah is all aware of what they do. So now I susu hwehwe nkrofo yede no moto. Nkrofo mpra no no aya susu hwe. Na no mo ankoye bibi. Inti Quran kora kasetia. Now, over the Jewish Torah. Okay, kind the Jewish Torah. Proverbs. Proverbs chapter 6, verse 32. Proverbs chapter 6, verse 32. Edunye. Or say, but a man who commits adultery has no sense. Whoever does so destroys himself. Okay, Nkai or say, Proverbs chapter 6, verse 32. Or say, dear, or say our no inity. They will say our inity, which means they will no be than onity. They will yes, I no say on one kasane kra. Oh, enti so yes I na wo de okra akohye tumi bi ase wa ma be ma na ne yene ne wo ba no wo ne na koye bibi okra akohye na se wa ya akwa de ama no now okay kan six scriptures now okay kan Guru Granth Sahib page 4 also one who is attached to another's wife is a great sinner. Guru Granth Sahib, or say page 269, or say adultery is a great sin and it leads to hell. Said the same thing. Now, okay, kind Siraj, I do the new Bible, or maybe Bible. Siraj chapter 23, verse number 22 to 27. I am reading it all in full. Verse 22 says, so it is with a woman when she is unfaithful to her husband and she presents him with and held by another man. 23 was the first. She's disobeyed the law of the Most High. Second, she's wronged her husband. Third, she's committed adultery by her illicit sexual behavior and produced children by another man. 24, also she will be led into assembly and her punishment will be upon her children. Her children won't take root and her branches won't bear fruit. She will leave behind a cursed memory, and her reproach won't be wiped clean. And those who remain will know that nothing is better than fearing the Lord, and nothing is sweeter than keeping the Lord's commandment. In Timukin Kain Siraj, chapter 23, verse 22 to 27. I remember Bible. I catch you say, Obabia, a man who crying, a brown bear maybe what back. Now ma be ma bi ne dan enkonua e beto no so because automatically sa na mema ti o so oba bi tie ne say oba bi ti say woni oba ti wona be ma foforo ba ne ho a wo ye den sa oba ne yamu ba o mpe na asem da but your mema ni bi wo ha oba pretend because of maturity but ne tiri mu no me kan kra kro o ma na wa wo no o mutimi wen ne heart da o mutimi wen ne heart da because of be ma foforo na wa attach wuti no. The Bible say, no me biara anase ade bia be ma ne be kan e de ato su bia no e be kan aka wo ne wo ma no ene wo yafunu mu aba no nti nkwala ne bi wo ha mu no wo ma me ye bibi ene ya wo betena be ma ni o hwa the 12 sons of Jacob o say wo mu nyina because of omo ma me e ya wo mo di ko mu nti Abraham wanko ne ba Isaac aware ase because of kwanya Sarah de ne fa so nti enema bebre ne si nti bi wo ha wo maame do ya wo papa nti no ompe wa asem da ebi wo so be pretend no one wo sere but ne tirimu de wu nti wo ya be ma ye careful de metimi aka kire no makasa che more than 1 hour ye careful ye see aduro beji wa ya trema boys ni woo just like that but who young guy when your kidney fail wow sa de ma we eni ho no tete ho no obi mfo obi yire ofo obi yira ya chiu de dua de kwa hifie ni age wa ifre ye twedwan gu tiri so ene wo hene ti akonya so kora na obi fa ne yire wo hene ti akonya so a oba wonim so wo hene we ne nam na wonim so akonya na wote so ya akonya tuntum a bosom wo ho na so oba wo hene ne da wo so ne da na wonim so oba kese o so ne ogu nsa o se wo mu a
ene ne di asie wa asase ne so nyina o kese wo mti asase ne wo be fight enti wo wako ohene ne mpra ho no woni sa wo fight no ufa obi mpra woni sa wo fight no enti wo no be fight o no be ko enti na yenkohia oba kwantimfi dakro wo so ne nakoda no this all your thorough research na say ebia empra na wotwe a this empra na wo no unimu no wo kra edensene ne mpra no ontimi ntwimfa wo so na nya sa dia obenya problem enti wo ba wa wo ba ko yes wo ye bon 1 bon 2 bon 3 or whatever untimi mfa no just like that busa de one ne wo yansa na nya ho say wo de woten na di agura wo kra do kwakoye nkoa e wo sunsumu wiase enti na bible ne kan no o kin kan you know proverbs na o sina de ofo obi yire no one say on one kra ha ti se obi wo ye ohempon etia konya so ohempon bi asante akonya kese na wo fa na yere wo fa na nampena he obegu tiri so nsa ku ato atwene wo fa komfo bi yire obekum obesel life obetimi akase awurade ma wo mre anana no ma wo mre sa wo wiase woni wasefo nyina nsɛ wo asɛw bi o ye bishop bi yire o ye bishop bi mpena woni wani twia why wadwen so ye gangster he obesɛ wo obemu abre papa wo wiase na hwa de wapiri ho bi o ha obeka cho sɛ ni kuna wu a busane sɛ be ma ben na o ware no wodi o ka sɛ ni kuna wu na hu sɛ oba no to soso ofi sɛ wawu di asɛ no ano he obi wa wawu enso no ho wo mti ase wawu enso no ho wo mti ase tumi na no ɔte ase ne ɔsom no ɔno so wawu nti be srew hwɛ yie sɛ sɛ wokohu ɔba a wagya aware na wo pɛ na yɛ wo thorough research na 5 minutes enjoyment no na wo de akofa problems ɛyɛ daa afibɔ problem ɛde ama ho bi okra 3 minutes 5 minutes na ho aba in life when you release you realize bema bia sɛ de akɔna awura mu bia ho ba wie ya na wani so atew na de wo bia wo the just 5 minutes 10 minutes na do kra akɔhye tumidie bi nsa to bi ha oni secret society bi na nam obi ha odi bosom emema bebere mo tutu kwan akodi diaduro batom nka na wo so wa adene ya wo say no ano no enti wo ye budani wo ye budani wo practice Buddhism, Hinduism, Christianity, Islamic religion, traditional religion anase sumbia makotu ni nyina ho quotation e wa ha pa me pe wa asenti na misua de makotu quotation ya ma wo say abrante hweye na wo si abrabo kwa mu anoma we bi emfa bi ntare ho na be ka wo kwa na so no obi ana betimi afa na yere wo ye oba so a ye careful na bema bi wo ha on kasa wo fa na chi no fi se wawie akwala na wawo no na wo se na brabo wo se na brabo ye obi wo ha untimi mfa na chi o ye bema bi wo ha wo ni nya problem a try at all cost now ne solve it. There was a time bi na me ye 31st was it the ha e wo bushen bi amu hwe mo kaya bi frɛ mema bi begina ho omo yiri no omo ne omo tena ye kese wo ba akokra de wa kese na masa de wa ye bubu ani how de etie no afom oba no oba na kese na ma na ebubu ani e should tell you say e mema na ana e ma na ye no omo te no bebre di tumi me bema bi ha tumi tinimu woni wukunu kasa wo de we o command de we ye authoritative ana wo no oba bi tia wo de we o command de we ye authoritative e ba sa hu say o tumi tinimu ba wo kan kyerɛ obi wa wafa wachi akodi tumi wakodi aduro enti wo misi bi evu a ohwe odi because nim say wo bosuma wakodi ni tumi odi wagya no wo kwa wo bebre abosu no wawu enti ma no wonya careful you careful what na nya bema bia na obetimi afa na chi nya bema bia na obetimi aye de obeye bebre didi nuro bebre didi abosom bebre join secret society bebre ni apam tumi na nam enti wo hwe Abraham a Abraham life story. Abraham, Genesis chapter 20. Tienie, kokain Genesis chapter 20, verse 1 to 11. Abraham. Eche da kayi na ni se oba no oni na gya e ni nua ba enya ne yere no. Ohene ne de ko fie no ogye na yefre. Yankopon ka tire ne se, "O ma Abraham gold. Mako 12." Ejira ho ma Israel busu yakwo dumienu no because Awurade ka tire Sarah se. Awurade ka tire Sarah se, ono Sarah obey the mother of all nation. Ono Sarah obey the mother of all nation. And the mother of all nation, mother of all nation. Ono Nyankopon na henie mu no ode Sarah yamuma ena be chichiri ni wiase. Era wo ohene a ye fra wo Abimelech. Watimi ade Onyankopon ayire akohye dem a wahwe na dagya so. Anka wona ne beda. Wahwe Sarah eno funtam, wahwe no nofo. Urade gin gold wa akoma akoto ba akobia weigh 12 kilos.
ɔgyene 12 ansa na nyankopɔn gyaa no ɔsɛ yɛsa kɔ bɛku no ɔsama no de ɛmo so many bags atokɔ ne beans so many bags ɛde kan ho ansa na ɔgyaa no deɛ ɛtɔ so biem wohwɛ ɛyɛ David a ɔkɔfa obi yere awurade gu n'anim ase ma ɔbrɛ yie ɛyɛ okenkan 2 Samuel chapter ɛyɛ 11 verse 1 downwards a kenkan wobɛhu David story okenkan ɛyɛ Joseph story a ɛyɛ Genesis chapter 39 verse 7 to 20 ɔne Potiphar's wife enti mesrɛw ɛnyɛ obia ɔbaa bi wɔ ha bɛrima na wo ne ne tere wa na ɔha wo ho odi tumi enti wahwɛ yi a ɔbɛsɛe wo maka kyerɛ wo de bia mo a modi m'akyi meka no kora kyerɛ mo sɛ wiase no yɛwɔ mmarima no bi wɔ hɔ a tumi no ekuro mu nti no ɔmtiri mu ɔde yɛwɔ tumi bi wɔ hɔ a onim yere onim maame onim papa nti wo ne bɛrima bi ti no ɔdi tumi a sister be careful ɛmfa w'ani ɛnso adeɛ nkɔ no so na ɔbɛhaw ɛma ne nyɛ ɔsɛ wobɛtumi akɔworɔ drɔs akyerɛ obi a ɔbɛhaw ɛwodi agorɔ bɛnya kansa woanya kansa woyɛ mu ma ɔmo prosper da na nkɔlaa no ɛbɛdurum no bi na nkɔlaa no so ɔmo nyɛ yie ɔmbɛbɔ wo maame no bɛyie because you are aware sɛ ɔbaa ne bɛrima wo a nkɔlaa no ɛyɛ ɔbaa ne gyapadeɛ you are aware especially the Akan tribes a voter region kwana papa di ne bɛkyi ɛna northern region but ɔmo aka nyinaa no nkɔlaa no kɔ maame hɔ nti bɛdurum no bi na nkɔlaa no nyɛ yie a ɛbɛbu abɔ wo a ɔbaa no kyi nneɛma bi wɔ hɔ na woyɛ a dwene kɔ akyiri na dwene paa yie dwene yie sɛ biribi kyerɛ w'adwene so na wokunu hawa ɛno nti na yɛ ne ɛsɛ consult na bɔ ho mpa yɛ nneɛma wakwankyerɛ no baama ne nyɛ wo sɛ wo ne wokunu anya problem ɛne issues nti no ada wokunu no ɔyɛ hwan nti wobɛkɔ akɔfa n'akyi wobɛma obi ne wada the very day na wonya saa adwene na wo ɔbaa no wode wo kra to afiase wo bɛma no so a wode ne kɔdaa ne saa adam na wo so wo kra kɔdi ɛyɛ afiase ɛti hwɛ ne yie. Good evening to you all.